Edika, Inabeka, Miaro, Endo, Miaro, Ejumedia, Inabeye, Miaro, Endo, Miaro, Obredibo, Inabebo, Miaro, Endo, Miaro. Aseni besini fema miara. Aseni miara. Aseni besini fema miara. Aseni besini fema miara. Endo miara. Aseni besini fema miara. Aseni miara. Aseni besini fema miara. Fueja ewie yeda wase anaw se ofata papa ne yesre ne se baba ye ntutire ni ewia brei mu yede ohimia rohye wonsa papa ne komodi orubedi nyina ehye wawurade nsa ne obeka nyina efi wawurade yesre se ubebue na adwunem ubekire no kwa obefa so when you be banos in Casabrimo, and you'll be beyond why yesterday I shall Christian. If a papa and his friend said, Central for Abba hanging now, Papa over catch say, near Wabeti Wahano, and then I won't go. Then show Christian in Yam, a young comedy in Amo, Bunyameja, or Bar, and Uncle. Amen. Osa dankwa unsani o doku ya hime doku ya unsani o peyin na moko ina mo je pebe no papa moko mo achi no enyoye ohime a mo ja no amasi no risi ne hene manfo se won pene ya to so ya be mfi anankwa enum ni eguso anani okombe hene ni okuma ase akọba so dwemu na ohime a ne peyin kwai obo ne dom nja asefa manne ye tiemu asem ya wo se nkunim na aba se be ya be kan so nipa bi abehye mo bi no nka ho so betie no de akodia so e banana no
So I'm going to shoot up. Ọfẹ ọmọnako ọdún ní odi kan ankọbia ọfẹ ẹwùkú nana sanafori oyokù apẹnyẹnẹ safuahene nana kọsimìnakọ tutu abien asonahene ọfẹ Akuapem ẹni twẹ́ mu no ẹyẹ lọ́yà Ansa Asare ọne na asẹm yi odi nananom anim ẹwọ court ni yedi nyinaa mu ọne na ọte hɔ no ɛni akyi no yɛwɔ ɛyɛ nana akɔ akuturuku frankatu hene